Yɛnsan so ma obi biara akwaaba ebien mo somfo mo nuabaa Akua Sikapa ɛna ɛnɛ nso me ne mo adi ahyia wɔ Too Much GH so. Nyame nhyira mo sɛ daa ne daa monya ɛberɛ gye adwa tie nsɛm a yɛde ɛbɛbɛsom mo wɔ yɛn afidie kɛseɛ yi so. Na Ghana Wahala dwumadie na ɛberɛ aso. Na abusuafoɔ, n'ano Kwasiada ɛyɛ video bi ɛcirculate wɔ social media kyerɛ sɛ Ghanafoɔ bebree no ara ɛhuu sɛ seesei deɛ ɛreyɛ aboro so, seesei deɛ yɛka sɛ ebi wɔ hɔnom a wayɛ bi a ɛyɛ, yɛka sɛ wayɛ bi a toa so, nanso so wei deɛ yɛse wɔn ntoa so a na kyerɛ sɛ ɛbɛgye nsam, asɛ wɔn retɔ pressure de ama ɛyɛ nkorɔfoɔ, saa na Ghanafoɔ binom susu. Nanso me deɛ nka mehu no sɛ ɛyɛ nipa no deɛ wanya na wɔde reyɛ dɛn rekyerɛ nti nka mfomsoɔ biara nni ho. Nanso abusua, sɛdeɛ yɛbɛbɔ wura nsɛm no mu na wowɔ adwenkyerɛ bi a wo nso so wode ato dwa de afa ho. Ɛyɛ ɛnora da a ɛna ɛyɛ yɛ maame ɛyɛ ɔbɔfowa sɛdeɛ monim no Rev. Ɔbɔfoɔ APC ɛyɛ sɔfoɔ ne asafo no ne maame ɛyɛ Rev. Ɔbɔfowa wɔbaa abɔnten a kyerɛ sɛ wɔne ɛyɛ ne nkwadaa mmiɛnsa yi a kyerɛ sɛ nkyɛeɛ bia wɔn too wɔn edin de yɛɛ wɔn naming ceremony kamakama ɛno mu kyerɛ sɛ ɛde nsɛnsɛm bebree ɛbaeɛ ɛfa Rev ɔbɔfoɔ ne new ne new look ho sɛ watwa ɛyɛ yɛka no sɛ aboa mmienu ato ne ti mu sɛdeɛ wagya n'anim ne sɛdeɛ ɔde wiase nnwom sa kyerɛ sɛ nkwadaa no naming ceremony no koraa mpo no ɛde nsɛm bebree ɛna ɛbaeɛ. Nanso ɛna da deɛ ɛyɛ ɔbɔfoɔ a ɛyɛ n'adwene sɛ Ɔbɛma Ghanafoɔ, ɔbɛma wiase afa no nyinaa, obiara ahunu sɛ sika wɔ hɔ yi, ɛne yɛka no sɛ sika ɛyɛ dɛn, ɛwɔ fie a ɛyɛ, ɛyɛ papapapapapapa. Na adeɛ nti a ɛyɛ wɔma Ghanafoɔ ne wiase afa no nyinaa hu sɛ sika wɔ fie a ɛyɛ nyinaa ɛyɛ sɛ, although sɛ ne nkwadaa no wɔn nniiɛ, nanso sɛdeɛ wasiesie nkwadaa no dan mu, sɛdeɛ wama wɔn nso so nnoɔma ahyehyɛ ne kwan so wano wano no, video no bɛtɔ abɔnten no, Bebree no ara na wɔn ani agye, na ebinom nso twa na etwa de bɔ wɔn. Na abusuafoɔ, video no mu no, wobɛhunu sɛ ɛyɛ nkwadaa yi mmiɛnsa yi, mekyerɛ ɛyɛ Jesse, Jeremy ɛna Jeremiah, ɛyɛ obiara wɔ ɛyɛ ne bed anaasɛ ne cot a wɔda mu kamakama, na wohwɛ ɛyɛ ɛdɛm hɔnom sɛdeɛ yɛde colours adecorate ɛhɔnom, ne nkwadaa yi deda wɔn mpa so na wɔn ani agye na wɔn di wɔn ho agorɔ a, na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ yes, ɛyɛ yɛde sika asiesie adeɛ. Sika yɛ adeɛ nyinaa, nanso sɛdeɛ yɛka no, sika ntumi ntɔ nkwa. Sika deɛ ɛyɛ adeɛ nyinaa, nanso nkwa deɛ ntumi ntɔ. Na ɛno na kyerɛ sɛ video yi bɛtɔ abɔnten na wɔrekyerɛ ɛyɛ ne mma mmiɛnsa ne triplet yi ɛyɛ wɔn ɛdɛ mu, na ebien wɔn nua panyin, wɔn nua bɛrima panyin, sɛdeɛ wɔne wɔn redi agorɔ ne nkwadaa yi sɛdeɛ wɔn de ɛreseresere ɛde deda hɔnom. Na ɛno na Ghanafoɔ binom hwɛɛ video no a na wɔn kyerɛ mu sɛ mm dabi, wei ɛyɛ nhwehwɛnimu adeɛ, wei ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ wɔn de tɔ pressure de ama ɛyɛ wɔn a wɔn aka kyerɛ sɛ wɔn nso so ɛba ɛyɛ limelight no aseɛ. Na abusuafoɔ, video no mu no kyerɛ sɛ wohu ɛyɛ nneɛma no sɛdeɛ ɛdeda n'akwan so a, ɛwɔ mu sɛ ampa sika wɔ fie, sika ɛkasa a kyerɛ sɛ nkwadaa no bɛtumi anyini abrage sɛ yes, me papa wɔ sika, me papa wɔ agyapadeɛ, me papa yɛ biribiara de ayɛ den ama yɛn a kyerɛ sɛ yɛba aba bɛdi ɛdɛ a kyerɛ sɛ wɔn bɔ ɛyɛ Reverend ɔbɔfoɔ aba so sɛ watumi anya sika na wanya na wɔde ɛreboa afoforɔ na ebinom nso ɔde ɛreboa n'abusua. Na ɛno na ebinom nso de ɛyɛ ɔbɔfowa ato pinsie so ɛretwe no ɛwɔ fam sɛ yerɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Dɛn nti na wɔn ɛretwe ɛyɛ ɔbɔfowa ɛnɛ da yi a kyerɛ sɛ ɛyɛ deɛ ɔbɔfowa yɛeɛ no wɔn hu no sɛ ɛyɛ nhwehwɛnimu, ɛho nhia, ɛnyɛ biribiara na ɛwɔ sɛ ɔde ɛbɛbɛto ɛyɛ social media, ɛnyɛ biribiara na ɛwɔ sɛ ɔde bɛbɛto ɛyɛ abɔnten sɛ obiara nhwɛ. The fact sɛ fine mowɔ sika ɛno nkyerɛ sɛ ebia montɔ pressure ɛmfa ɛma ɛyɛ nkorɔfoɔ. Na ɛno na ebinom ka sɛ mo a monhwɛ mo naming ceremony, mo naming ɛyɛ nkwadaa yi koraa sɛdeɛ motutuu sika guu fam a mosii nkurɔfoɔ binom kwan sɛ momma wɔn mfa ne ho nkorɔ ne ba, na ebinom nso so mfa, na ebiem nso so no, moato wɔn abɛdin awie, na Kwasiada aduru a, na ɛno nso so moresɛ kyerɛ wɔn ɛdɛn mu sɛ Ghanafoɔ mfa nyɛ dɛn. Nanso abusuafoɔ, wodwen ho ara tena ase na wohwɛ a, ɛyɛ nipa no, wɔno na ɛyɛ ne life. Ɛyɛ wɔno na ɛhwɛ na wohunu sɛ ah, adeɛ wei mepɛ sɛ memfa nto ɛyɛ abɔnten na nkurɔfoɔ nhwɛ a, wopɛ a na wohwɛ, wopɛ nso so a wonhwɛ. Wohwɛ na ɛyɛ w'ahi a, ɛneɛ sɛ wo nfollow wɔn mo, na wobɛ follow wɔn nanso so woba na wobɛba abɛka ɛho asɛm deɛ a, ɛneɛ na mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so sɛ wo follow wɔn? Anaasɛ sɛ obi nya sika a, ɛni kwan sɛ ɔ show yi off de to hɔnom sɛ nkurɔfoɔ nso so nhwɛ bi anaa? Anaa obi nya agyapadeɛ, obi tumi yɛ biribi de ma ne mma a, like ɛni kwan sɛ wɔtumi de bɛto social media so anaa? Because ebinom tumi hyɛ ntaade mu no, ebinom tumi hyɛ mpaboa mu no, ebinom ti yɛ wɔn ti kamakama na wɔn de abɛto social media na wɔn ka, "Ɛna my hair do wei ni, wei ni, wei na ɛyɛ maa mi, sei ni, sei ni, sei na ɛyɛ maa mi." Enti sɛ ɛyɛ ɔbɔfo wɔn nso so enya akokoduro anaasɛ wɔ onya pepa ne sɛ me nso so me mma yi, yɛsiesie wɔn dɛm ama wɔn, obiara ɛwɔ ɛyɛ ne bed a wɔda ɛsoɔ, obiara ɛwɔ ɛyɛ baabi a yɛ akyɛ sɛ wɔn din bobɔ akyɛ sɛ nya adeɛ sɛ yɛde wɔ obi mpa bɛkɔ akɔma obi. Na nti mede kyerɛ wiase afa no nyinaa sɛ ampa yɛwɔ sika, ampa yɛn mma no wɔn ho nkyerɛ wɔn, yɛn mma no wɔn wɔ deɛ sɛ na ɛfata. Wei na nka bɔne bɛn ɛna ɛwɔ mu ɛwɔ sɛ ɛyɛ obi ani ɛbere ɛwɔ ho? Ebie mu nso so, abusuafoɔ, ɛyɛ Ghanafoɔ binom kyerɛ wɔn adwene wɔ fa baabi no na akɔ akɔyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛne wɔn nyɛ adwene kakra asen sɛ ɛnyɛ obiara na ɛnya sɛ deɛ ɛyɛ wɔn anya no. Eti sɛ wɔn show off no, yɛnsi wɔn kwan sɛ wɔn show, nanso sɛdeɛ wɔn bɛ show ama no aboro so no, ɛno ɛna ɛma no ɛyɛ ɛhi. Nanso so obi esi obi akwan o sɛ ɛni kwan sɛ obi enya sika anaasɛ obi enya den enya sika? Nanso so nim sɛ Ghanafoɔ deɛ, ɛsono obiara ne sɛdeɛ wɔdwen ɛfa esi ɛdeɛ ɛteɛ. Eti no obiara nso so ɛwɔ haw a wɔka ɛyɛ ne nneɛma. Eti because of Ghanafoɔ nti, obi nya sika, obi nya ahonyadeɛ, obi nya biribi a, because of deɛ Ghanafoɔ bɛka, because of deɛ n'ahwɛfoɔ ɛbɛyɛ, anaasɛ because of yɛwɔ a nkurɔfoɔ bɛdi ɛwɔ wɔn mu emu, enti no ɛni kwan sɛ nipa no de to social media sɛ wɔde kyerɛ sɛ wɔn nso so ɛwɔ biribi anaa? Ɛni bere bi wɔ hɔnom a wei ɛmfa kwan mu. W'ani bere wɔ bi ne yie di a wadie, w'ani bere wɔ bi kyɛ a wɔrekyerɛ ɛyɛ ɔdɔ anaasɛ ne mma nneɛma a wɔn ɛwɔ a, na wei ɛkɔ akɔyɛ sɛ asɛ woyɛ anya bɛyie bi sei live bi no sɛ wate aseɛ. Ɛnyɛ ne kwan so ano no, wɔn na ɛnya ne pepa sɛ wɔpɛ sɛ wɔde ɛto hɔnom a, wei deɛ obi ansi nkwa, because social media obi etumi yɛ deɛ ɔpɛ. Ebi tumi bɔ naked ɛde to hɔ na so ɔno deɛ wayɛ n'adwene sɛ ne mma mfonyin, ne mma ɛyɛ den ɛdan mu, ne mma ɛyɛ de video sɛdeɛ nkwadaa no di agorɔ si fa, sɛdeɛ wɔn ɛsere esi fa, ɛno ɛna wayɛ n'adwene so wɔde ɛbɛba abɛto abɔnten ama ɛyɛ nkurɔfoɔ ahyɛ a, ɛno nso so deɛ ɛka ɛyɛ Ghanafoɔ yɛ coat anaasɛ ɛwɔ sɛ ɛha yɛn to the extent sɛ yɛtumi bɔbɔ ho a ɛtwe ɛyɛ maame ɛwɔ ɛyɛ aboɔ ɛso anam? Abusuafoɔ, sɛ wohwɛ video no, sɛdeɛ mfonyin no na ɛretwa eguo no, wohwɛ sɛdeɛ ne nkwadaa no ɛdeda hɔ nom, wohwɛ sɛdeɛ ne wɔn edi agorɔ no esi ɛfa, ɛdɛn na wobɛtumi aka ɛde afa ho? Wogye di yie sɛdeɛ ebinom ka sɛ wɔto pressure ɛde ama ɛyɛ nkurɔfoɔ no, ɛyɛ ne kwan so anom, anaasɛ obi a wɔ ne firi wɔ nti wayɛ a wayɛ, ɛyɛ no ano no, ɛyɛ anigye, ɛyɛ ɔno ne pɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde show off nti na wayɛ? Fa w'ade nkyerɛ ɛbrɛ a ɛwɔ Too Much GH yɛ comment section ɛso. Ebien mu nso so, like yɛ video sɛ wonyɛ ya, na wobɛtumi nso asubscribe to your channel no, follow yɛ wɔ yɛ IG page at Too Much GH_. Mmea mi di dwumadie ho kyɛn mi, mi din ɛde Akua Sikapa. Dasene yɛbɛsa no ahyia makram. Too Much GH. Uye bue wate. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Mede de Isaac Kwadwampɔn, wobɛtumi afrɛ me the Great Ampɔn. Mprempren wɔne me nka mo ne yɛhwɛ Too Much GH. Too Much GH, mo yɛ too much na me nso meyɛ amoɔ fire.